Anɔpa yi me ne wo di nkɔmmɔ ɔwɔ David na hu no mpaebɔ ɛne n'adesrɛ a wɔsrɛ firi Nyame hɔ. Ɛbɛboa wo ama wo nso atumi asakra w'adwen. Awurade adeɛ a meme nim ɛwɔ Awurade hɔ ne sɛ nnipa sɛ wogye tom sɛ woyɛ debɔnyɛni a ɛna Awurade nso boa wo ama wo firi bɔne no mu. Na nkɔmmɔ a yɛtwetwe no ayɛ adeɛ a ɛbɛboa wo. Hwɛ yie na woanwu amumuyam. Be very careful. Hwɛ yie paa na woanwu amumuyam. Sɛ wowu amumuyam a, nkwagye abɛbɔ wo. Nti mɛsrɛ wo, mɛsrɛ wo. Ɛtwa sɛ ne Yesu Kristo nya apam ɛwɔ ne mogya mu na anante ɔtenenee mu na nkwagye ayɛ wo dea. De bɔ mpae. Yɛma wo din no so yɛ wo kɛse, korɔn wo din no sɛ nnɛ da nsu no woayi asi hɔ sɛ w'asɛm a da biara ba ma yɛn ɛboa yɛn kra no wode bɛdom yɛn. Yɛnim sɛ worefa aba mu akasa wɔ tumi ne nwosra ne adom soronko so. Yɛn nso a yɛtie bɛnya mu kyɛfa na ɛde yɛn akɔ nkwagyeɛ mu. Animuonyam nka wo din. Amen. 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 Meda Yesu Kristo ase anɔpa yi. Ɛnkyɛ na Yesu Kristo aba. Na sɛ wonim Christ a, deɛ mɛtumi aka ne sɛ woabrɛ agu. Sɛ wonim wiase na wonim Jesus a, ɛyɛ ɔbrɛguo. Makɔ school, mabɔ degree, menim Jesus, ɛyɛ adwumahunu, ɛyɛ ɔbrɛguo koraa. Mewɔ sika, masi adan, menim Jesus, wabrɛ agu. Because deɛ wobrɛ pɛ nyinaa no, ɛnyɛ agyapadeɛ ama wo kra. Hyɛ saa de no nso. Deɛ wobrɛ pɛ nyinaa no nyɛ agyapadeɛ ama wo kra. Meka asɛm bi sɛ, sɛ mewɔ ntaadeɛ thousand, mewɔ mpaboa 2,000, me kra nka ho. Ataadeɛ bi ani hɔ a mɛtumi apam ahyɛ me kra. Na mpaboa bi nso ni hɔ a me kra bɛhyɛ. Wate aseɛ? Ɛfiri sɛ ɔkra no n'ataadeɛ no nipadua. Yɛhyɛ ataadeɛ dada. Nti sɛ obi hu sɛ ɔyɛ naked a ɔno ɔnyɛ naked. Mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ wo. Wo sika ɛda bank ɛyɛ billions of dollars. Ɔkra no mfa ho. Te asɛm no ye. Wɔwɔ so many cars ɔkra no ntra mu bi. Sɛ sɛ ɔkra no pɛ so ɔpue a ɛnyɛ mmerɛ a wote kaa no mu na ɔkra no pue. Mmerɛ a wada a ɛna hɔ afa wo saa berɛ no na ɔkra no ɔpue. Ɔmpue no na nipadua no ana hɔ afa no. Ɛfiri sɛ nna hɔ ɛfa Adam ansa na yɛyi ne mfe mpadeɛ. Nyame bɔ Adam na Adam da hɔ te sɛ statue ɛna ohu nkwa home gu ne mu ansa na ɔkra ne bɛwura mu. Nti so ɔkra ne bɛfura gye sɛ bɔde ne saa da hɔ na hɔ ansa na ɔkra no afi. Adeɛ baako a ɔhyɛ no nso ni, yɛmfa sika nnaadaa so. Gyeme so amen. Ɛna yɛmfa dan nnaadaa so. Wobɛtumi anya wiase biribiara bi na sɛ wonya nya nkwagyeɛ a waha ɔkra no. Wobɛdi banku, adi fufuo, adi apɛsie, tilapia abɛwe awe nantwinam, ɔkra ne nka nhwɛ. Ɛfiri sɛ yɛde dɔteɛ adeɛ afiri di dɔteɛ. Gyeme so amen. Yɛde dɔteɛ adeɛ afiri di dɔteɛ. Deɛ wodi akɔ mu biara yɛ dɔteɛ firi sɛ firi fam na ɛbaeɛ. Ɔkra no deɛ ɔmfiri fam. Ìbàtɛ wadi aseɛ. Ɔkra no mfiri fam. Nti ɛmfa fam adeɛ mfiri di ɔkra no. Because anɔpa yi bibia wadwene mu kakra. Ɔkra no aduane ɛne Nyame asɛm. Ɔkra no aduane o ɛne Nyame asɛm. Deɛ ma ɔkra no ho yɛ den ɛyɛ akɔnkyene. The moment a ɔbrɛ nipadua no ase no na ɔkra ne ho yɛ den. Akɔnkyene mpaeɛ Nyankopɔn asɛm. Ɔmmerɛ a woyɛ akɔnkyene no na wofidi ɔkra no with the word of God. Ìwàtí wọ́n di aseɛ. Wonwie no na ɔkra no baa den. Na me study Bible na mehunu sɛ saa honam yi kura wɔtaa ɔkra no. Honam wɔ yɛ o ɛtaa ɔkra no. Nti ɛka honam no nko no na nka da bi no reteetee. Ɛfiri sɛ honam deɛ ɔdemand biara no ɛsɔpɔto ɔno ansɔpɔto ɔkra. Because sɛ anɔpa yi obi a wɔtie me ntie me yie. Enti sɛ ɔdi saa honam yi akyi na sɛ wɔnsɔpɔto so na ama ɔkra akɔ ɔsɛ yɛ ma you be in trouble. Wogye me so anɔpa amen. Heaven is a must. It is true. Heaven wɔ hɔ. Body wɔ nkɔ bi agye nso. Nti atwa sɛ o prepare sɛ ɔbɛboa ama wo kra anya nkwa. Brother, number one, yi w'adwene firi wiase. Don't think this world. Ɔbɛka sɛ sɔfo, ɛbɛyɛ dɛn na menwene? Ìbàtà wọ́n di aseɛ. Don't think about this world. Ɛni this wiase. Mesrɛ wo. Ebi asɔfo, ɛbɛyɛ dɛn na nipa a mete hɔ menwene? Mewɔ mma, mewɔ yere, mewɔ abusua. Ɛbɛyɛ dɛn na menwene? Gyeme so amen. Na mebisa wo, ɛdɛn na adwendwene de ba? Deɛ adwendwene de ba bi ne pressure. Deɛ adwendwene de ba de ba o, ebi ɛde ɛde pressure. Deɛ adwendwene de ba de akomayareɛ, tipaeɛ. Wɔntumi nwene ma deɛ wɔhwehwɛ wɔn nsa nka da. Ìbàtɛ wɔn di aseɛ. Nti adeɛ a mesrɛ wo ɛne sɛ hwɛ adeɛ a dwene ho yie ɛyɛ nyame asɛm. Nyɛ obi a wadwene nyame asɛm ho ɛna ɔnya pressure da. Ìbàtɛ wɔn di aseɛ. Ti asɛm no yie. Nti mesrɛ wo mehwɛ MPs na mehwɛ kings mehwɛ all the leaders no a they are thinking flesh always thinking for this body yɛdwene ma hunam yi ɔde aseɛ yɛdwene ma hunam yi yɛhwehwɛ deɛ hunam yi nkɔ soɔ nti Paul sɛ sɛsɛ wiase berɛ yɛduru yi yɛntra se ma honam akɔnɔ bio. Ɛnyɛ honam wɔyɛ o ɛne ɛtra ase ma no te asɛm no ye. Nti made sɛ deɛ a mɛhyerɛ wo ɛne sɛ hwɛ yie na woanni wo kra aborɔ me deɛ ɔno na hia me. Na menka sɛm wei yɛwɛ time a yɛde kan Bible ɛyɛ few. Wɔn kora wɔn so wɔn kan no ɛyɛ few. Yɛwɔ time a yɛde yɛ adwuma ɛyɛ long distance. Gyeme so amen. Yɛwɔ time a yɛde didi nipadua wei ɛkɔm deɛ wɔn ato mirika no akɔpɛ bi adi. Ɔde aseɛ wɔde di awie kora sɛ mepɛ wei apɔ m'anum. We are feeding this body than the soul. Nti always soul náà mɔbɔ. Soul náà mɔbɔ. Gyeme so amen. Wote aseɛ? Bible sɛ dɔteɛ bɛkɔ dɔteɛ mu. Oh. Na honhom no akɔ Awurade ɔde ma yɛ no nkyɛn. Ɔkra no deɛ, ɔkra no deɛ, ma menka ne sɛ atamu da yɛmu honam wɔ yɛbu no atɛn dada. Hmm. Adam time ɛne yɛbu honam wɔ atɛn. Nti sɛ deɛ teɛ bi yɛbɛwura asase ase akɔporɔ. Hmm. Ɔkra no yɛnyɛ mu no atɛn. Ɔkra no so yɛnyɛ mu na deɛ ɔso da yɛ a ɔpie no yɛ mu natɛn. Ìbàtɛ wɔde aseɛ ɔno na bɛgyina awurade atam wɔ dwa nim no. Saa ɔkra no ɛna ɛkɔgyina awurade Nyankopɔn atam wɔ dwa nim. Na wɔbisa no sɛ mmerɛ a wɔbɛhyɛ dɔteɛ no ɔbɛhyɛ ataadeɛ no ba asase soɔ no ɛdɛn na ɔde tati maa onipadua. Ebi ayɛ asɛm o, wobɛhyɛ obi nipa tenten gram nifoɔ ne so afɔn ne so ayɛ skeleton because ɛfiri so ɔba asase so ɔma ɛna aduane da. Sɛ wɔma kraman aduane na kraman no teteɛ tantanten a sɛdeɛ ɔhu no no saa na ɔkra no ayɛ. Ɛna na mehwɛ CNN ɛna mehwɛ ɛɛ kuro no baako so wotumi sɛ kɔm asi hɔ yie ɛna nnipa no nso mpraa wohuru kan na tiri kasa wohuru ɛnyɛ ɛsi na akyi no o ɛkɔm na de wɔn na mehwɛ Daystar ya Daystar ɛna man bi ɛde aduane kɔma wɔn na kama nsi wotumi kan ɔbaa bɛsi o. Wohunu n'akyiri kasɛɛ no afiri n'ati kɔɔkɔ no, wohunu kan. Te asɛm no yi. Nti metra ase dɛn na mehu sɛ yes, sɛ meyɛ yɛ so nipa bebree yɛ ɔkra no. Nti mɛsrɛ wo sɛ ɛna anɔpa yi bɔ mmɔden sɛ ɔbɛtwe ho afiri bɔne ho. Afotuo na mede ma wo. Bɔ w'adwene pɔ sɛ ɔbɛ start now study the word of God properly. Bible no nya berɛ ma no. Ɛni nkɔmmɔ hunu sɛ ɔbɛtena baabi adi nkɔmmɔ. No. Sɔfo, meyɛ nipa menim Bible kan. Meda ase. Ɛno nso abua ne yie. Gyeme so amen. Wonim kan a deɛ yɛka no wote bi. Record bi. Ma yɛn record bi. Gyeme so amen. Ɛngu fon so ma wo. Wote hɔ a na wode earpiece asisi w'asom na wode ato hɔ na wotie. Moment a wotie no a ɛwura wo no, ɛyɛ Nyame honhom ɛna afeedi your soul. Ìbàkyɛ wọ́n di aseɛ. It's better for you na wotie ɛna sɛ sɛ kura Nyame adom nnipa bi adaworo ma twi no wɔn akenkan. From Genesis to the end yɛakan ebi gu computer so ne adeade wobɛtumi ame atwetwe ama wo na gu phone so ɛhyɛ w'asom ebe read from Genesis saa na wotie na wotie wode w'aso bɛtie nkwasi asɛm no. You need to hear the word of God day and night. Amen. About building structure, about building soul. Amen. Amen. Wọ́n ase dáná náà mẹ́ka sẹ́mi bi sẹ́ deɛ ama Ghana akristofoɔ berɛ nyinaa ne sɛ yɛkɔ asɔre kɔgye mpaebɔ. The main ayi nyinaa ne sɛ ɔkɔgye mpaebɔ ɛne akwankyerɛ asa. Nyame asɛm wɔn pɛ nka ho. Nti ɔba no sɛ woka Nyame asɛm kyerɛ no ammɔ mpaeɛ ama no a ɔma bio. Ɔma bio. Na nneɛma sɛ ɔdɛm kuro bi kan sɔfo a wɔde ɔpirikyi ɔmɔ mpaeɛ. Wɔde aseɛ sɔfo a wɔde ɔpirikyi but ɔde ɔmɔ mpaeɛ ma yɛn na ɔtu tene yɛ. Wɔde aseɛ ansa na abɛɛ graduate agye sɛ teacherfoɔ kyerɛ wadeɛ wonyɛ kɔ parade na sɛ moyɛ na the day is so over motototo mo nwom no wie na mo maakye kɔ school dan mu a ansa na mobɛsɛ na class prefect asɔre na moayɛ asɔre moyɛ wie na teacher bɛgyina board anim a yɛ ɔfrɛ mo one by one ɛne hands ɛbɔ mpaeɛ ma mo. Wọ́n ti aseɛ ɔbɛkyerɛ wadeɛ adekyerɛ ne nkakrakra wokyerɛ adeɛ ha one year ɛhɔ afono ne adwɔmpo de wokɔ another class ne akyerɛ wadeɛ one year ne asa de wokɔ another class ɛdidi mu saa ne ɔnyɛ university ɛso ɔyɛ doctor. Wọ́n ti aseɛ yɛkyerɛ wadeɛ a ɛno na ɛbɛn wo. Nti mesrɛ asɔfoɔ no nyinaa sɛ mama yɛnyɛ sɛ nnipa a yɛne gye mpaeɛ ho kyɛ Nyankopɔn asɛm. Yɛntra yɛ best sɛ yɛde Nyame asɛm bɛfii de church no. Wonim sɛ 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 yɛaka ma da asɔre baabi atirim ogyidi mi wako deɛ ne mpaebɔ o yɛde ayɛ nnwom. Nti ɔnim nyinaa no ɔsɛ akodeɛ yɛ ɔbɛtumi de abiriki Satan ɛyɛ mpaeɛ ɛno na da ne tirim. Sɛ asɔfoɔ no kɔnya no ɔhene o sɛ ɔyɛ aseɛ. The word of God is your weapon. David bɛka yɛ o ɔsɛ medeɛ mede awurade asɛm wode pia agyan ɛna aba me so na me deɛ mede asafo awurade asɛm. That is the weapon. Sɛ aseɛ nti mesrɛ wo sɛ wobɛtumi adefiti Satan na woyɛ obi a Nyankopɔn asɛm afidi wo so. Gyeme so amen. Amen. The word of God is the spirit of God. Spirit of God is the word of God. Baabi a Nyame asɛm wɔ no, ɛhɔ na Awurade honhom yɛ dɛ ɛwɔ. Nti sɔfo mpaeɛ mpaeɛ yɛ nothing. Fa no to nkyɛn. Fa mpaeɛ no to nkyɛn. You can pray to God. Wobɛtumi abɔ mpaeɛ nso Nyame ntie. Ɔsɛ mpaebɔ nsakra obiara. Nka tuutufoɔ nyinaa sakra. Nka Jesus nka sɛ mokɔka asɛmpa no na sɛ obi gye di a moba a mommɔbɔ mpaeɛ. Ɔse sɛ moba a monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahyɛ so. Na deɛ bɛtumi ama Awurade ne wɔ hɔ ɛne watena nna nyina kɔsi wiase awieɛ ɛyɛ n'asɛm. Ìbàtà wọ́n di ase deɛ bɛtumi ama Awurade ɛne watena kɔsi wiase awieɛ ɛyɛ n'asɛm because Awurade ne asɛm no. Wogyina so a mepɛ amen. Yɛnhyɛ saa ade no nso. Mekae mesɛ ɛnɛ yi jo sɛ wonam aho mpanimfoɔ churches woka sɛ ha ayɛ anwummerɛ bɛyɛ teachings a wobɛkɔ nipa seven nso na kwasia de wɔtumi hyia 300 400 500 nso wobɛwura hɔ no na nipa ɛto wɔyɛ teachings bɛyɛ seven ebi a ten Ɔsɔ ka kyerɛ no sɛ yɛ invite prophet bi. Ɔhwɛ obi a mo a ne ɔka kyerɛ wo. Nkɔmhyɛ nyɛ agorɔ. Nnipa yɛ te sɛ abɛ a wɔne no wɔ kooko ase. Ɛfiri soro tɔ fam a na atase wira. Wade aseɛ nti ɛda no mese mobɛkɔ akɔhan nkonnwa. Obi a wɔma asɔre wɔ hɔ da koraa ɛbɛba bi. Wɔn a wɔate atena bɛba abɛgye nkɔmhyɛ. Nti na Paul sɛ wɔde nkyerɛ nkyerɛkyerɛ paa ɛyɛ that is the prophecy. Ɔsɛ ɔrenkyerɛ nkyerɛkyerɛ paa yɛm sɛ Timothy hɔ ɛnɛ Second Timothy 4 kan hɔ ma me na afei me nsa amena m'akyi. Second Timothy chapter 4 verse number 1. Ɔsɛ adesrɛ bi. Na afei medi w'adanse Onyankopɔn ne Kristo Yesu obebu ateasefoɔ ne awufoɔ atɛn. Ɛne awufoɔ atɛn no. Na hu yɛn ne n'ahennie no mu. Kenkan. Ɔsɛ paa mu ka asɛm no. Wɔn sɛ na ɔsɛ ɔnka sɛ paa mu bɔ mpaeɛ. Ɔsɛ paa mu ka asɛm no. Gyina mu berɛ a ɛyɛ ne deɛ nyɛ mu. Ɛberɛ a yɛ ɛne deɛ nyɛ mu. Yi atɛn. Asɛm no wɔ ka a na atɛn nyina nyɛ adwuma. Ka animu. Animu. Tu fo. Tu fo. Abodwokyerɛ ne nkyerɛkyerɛ. Abodwokyerɛ ne nkyerɛkyerɛ. Na ɛberɛ bi bɛba a wɔde nkyerɛ nkyerɛkyerɛ pa a ɛyɛ no. Ɛberɛ no mu. Ɛberɛ no ara mu yɛ wɔ yi. Wɔntie nkyerɛkyerɛ pa. Ìbàjẹ́ wọ́n di aseɛ. Ɛberɛ no mu nie. Mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ o. Ɛberɛ no ni. Sɛ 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 woyɛ Methodist sɔfo na ɔtaa ka bɔne anim a, yɛsɛ wobɛsa asɔre no. Yɛbɛyi wagyina nkyɛn koraa ntɛm. Wọ́n di aseɛ. Wobɛsa asɔre no. Papa deɛ. Saa sɔfo no a ɔbaeɛ no, ɔbɔ nipa gu. Sɛ ɔka no koraa asɛm no no, ɔde asɛm. Gyeme so amen. Yɛbɛtwerɛ kɔ area anaa head office sɛ ɔmoma no sɔfo foforɔ. Cause asɔre pa no wɔ yere wɔ mpena. Wọ́n aseɛ maame baako nso ayi nsu n'anim na nsu ɔba yi baako nso yɛ lesbian asɔre pa ni baako kyɛ ɔtɔ ɔlɔtɔ kios bɛyɛ sɛs ɛna dɔkta baako ɔtumi nso abɔɔsi wɔn fari kwa ìbàtí wọ́n aseɛ nọ́ọ̀sì sɛ wɔn a twɛ mpira ɛna sɔfo n'aba no ɔso ɔbɛpaa mu akasɛm no. Ɔbɛyi atɛn na waka animu no atu fo sɔfoɔ nkyɛ. Wode aseɛ nyɛ saa ne ɛde tete asɔre no yɛbɛyi afiri hɔ. The same as Assemblies of God. If you start sɛ ɔbɛpɔ mu aka yi atɛn aka ne mu atu fo a ee yɛne ɔnya adwene da. Wode aseɛ the same as Pentecost now. Wowɔ adwene sɛ ɔbɛyi atɛn na ɔmo wɔ aburokyerɛ Germany, France, Italy ne Belgium. Wobɛ w'adwene mpɛ sɛ wobɛka ne mu woyɛ sɔfo ɛwɔ Pentecost wode ayɛ atɛn yi a wobɛyɛ area pastor saa sɛ wobɛyɛ apostle apo. Wotumi saa na wakɔ pension. Ɛwɔ sɛ woka asɛm a ɛbɛma wɔatumi abɔ afɔdeɛ. Nti na church many souls are crying. Ɛkɔm de akra bebree. Nokɔsɛm o, wohu sɛ mmerɛ a Lazarus firi awufoɔ mu no, meka sɛm bi abɛhyɛm. Yesu ankɔsane no. Ɔka kyerɛ Martha ne Maria sɛ monsane no na mo a moma no aduane ni. Gyeme sɛ amen. Amen. Monsane no na mo a monyɛ deɛ bɛn? Momma no aduane nni. Me deɛ mama no afiri awufoɔ mu aba. Sɛ ɔbɛdidi deɛ yɛ moa. Sɛ ɔbɛsane no nso yɛ moa. So wate m'adwene ase? Yes. Fine. Nti Christ ama obi ba nkwa mu a gyeme sɛ amen. Amen. Oyi no firi wiase ɛde ne ba nkwa mu a deɛ aka yɛ mene mmienu. Ɛtwa sɛ yɛsane no ɛfiri ne nkyikyiri yam. Honhom a ɛhyɛ ne so. Yɛgyina Kristo din mu kase firi ne so. Yɛwie a, ɛwɔ sɛ yɛde asɛmpa no ma no. Ɛno ne aduane a ma nkwa o. Ah. Yɛde ma no. But nnɛ, Roman fathers ɛdi agorɔ. All the bishops agodie. Wogyina aseɛ? Sɛ CCC na ɛbɛyɛ program a, wɔmfrɛ obi a ɔba ɔbɛtwi nsɔrema num. Deɛ ɔbɛtumi abɛgye dollars. Blessings. Ɔde aseɛ. Nti wohwɛ ɔmo team wɔn de yɛ ayi program a. Supernatural encounter. Ɔde aseɛ. Wohwɛ pro nti mehwɛ o. Asɛmpa a meka no yɛbɛfrɛ Fountain Gate sɔfo panini. Ne wɔfrɛ Otadel. Ne wɔfrɛ Duncan. Ìbàtɛ ɔdi aseɛ. Pirikyi wɔn bɛ pirikyi nyinaa ne sɛ ɔkakra na ɛda bank ne kɔyi bra. Sɛ ɔbɔne ne ɔkɔkɛ a wotɔ ɛne ɔgyama a wobɔ ɛne ɔdi asɛmfo yɛbɛbɔ so deɛ da. Nti nɛ church aporɔ yɛte asɔre mu nso yɛyɛ awufoɔ because yɛkra atɔ piti yɛkra atotɔ baa wɔde aseɛ na nka wode wɔmfa ne sɛ mekɔsi awura no manya kwan akɔ Nana Akufo Addo hɔ a masa menkɔfa pɔnkɔ aban ɛmfa ma no o ɛnkɔma ne kawa nhyɛ ne nsa no ɛyɛ direct mekɔbie Bible mu akyerɛ no Proverbs chapter na mabie no adwene mu ama no Nyame a anaasɛ Christ a adeɛ a wɔfrɛ no wisdom. Te asɛm no ye. Adeɛ a yɛfrɛ no wisdom deɛ ama Ghana mo sɔfo nyinaa no sɛ mo leaders no Nyame ni twa ka. Ɛfiri Lawrence time wode ɔma me nka firi hɔ since 1908 coming ahemfo bɛdi akonnwa no nyinaa no obia mfa nyame hɔ obia nkɔ asɔre o ɔkɔ asɔre kora camouflage wọ́n aseɛ nyame asɛm ni wɔn tirim woka ne si a ayi sɛ na ɔsi pirikyi sɛ yɛ adeɛ na obi ti nyame sra so a ka awurade ma ne nimdeɛ di bu man Because ɔsɛ mesom ahemfo ɛtena ɛdidi adeɛ. Wɔde aseɛ mu mpanimfoɔ nkɔti me nhyɛ mmara. Mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ o sɛ wɔn sɛ wɔn nso baeɛ no ɛna ɔte nyame serɛ so anka nyame ma no wisdom. Nka obiara nto ne so aba. Sɛ nka Korintofoɔ baeɛ no ɛna ɔte nyame serɛ so na ɛnyɛ Freemason. Wɔn ase a ɛna ɛnyɛ Illuminati na ɛnyɛ abosom. Ɛyɛ ɛne akɔtena Roma mu. Roma no yɛ universal. You can worship any idol. Ka Awurade give them wisdom. Ɔbɛware kraman. Yɛde no bɛkɔ asɔre dɛm ama sɔfoɔ hyira so. Hwɛ skirt ɛhyɛ wo ataadeɛ no wapam abom. Amen. Ne bɛn tiɛ ne yie. Ɛyɛ sɛ wobɛnu ho afiri ɔbɔne ne wamumuyɔ ho na wagya wo pam ama Awurade nnɛ. Gyeme so amen. Ɛfiri nnɛ kɔsi 31st sɔfo nneɛma a ɛbɛsie no atan. Ɔhuru window no a wokɔ na ne honhom no na ɛkorɔ. Ɔkɔgye nneɛma no wɔ nneɛma hɔ no na megyina wo nkyɛn. Wakɔ nkɔgye hwee wɔ so yoo nneɛma akwata na wakɔgyeɛ no. Ɛbɛba no abusua so. Yɛnhwɛ adeɛ o, odiifoɔ koraa no a ne bɛ kɔ baabi ne honhom afiri ne ne kɔ. Na Nyame na abɛyɛ biribi a ɔsɛ menhunu. Te asɛm no ye. Nneɛma nyinaa so bia mede ɛno na ɛyɛ me yam hye me. Anadwo yi, bɔne a yɛdi yɛ nyinaa Awurade nim. Papa a yɛyɛ yɛ nyinaa Awurade nim. Aborɔfo akora tumi de satellite abobɔ wiem a ɔman biara so deɛ ɛkɔ bi ɔno ɔte Amerika na ɔhwɛ. Ìbàkyɛ wọ́n di aseɛ. Hwɛ sɛ yɛn yɛ ato aba wɔ ha. Yɛ ato aba wɔ ha o na Amerikafoɔ atumi de nneɛma bɛsensɛn wiem atumi aka aba a yɛato awie aka. Aba no a yɛn atoa no a yɛn bɔ ama yɛhua nneɛma declare winner. Na da CNN. Wọ́n aseɛ na yɛn mu sa sɛ nti nyame na ahuru. Brother, m'afotuo a mede ma wo nnɛ ɛne sɛ you need to confess your sin. Bɔ w'adwene pɔ na nu ho ɛne David nyɛ adwene. Hwɛ na ɔma bɔne ne awudie anhyɛ w'akoma mu ma. Be very careful. Suro Nyame. Wogyina so a mepɛ amen. Suro Nyame. Ɛfɛ sɛ ɔno bia yi obi a wɔtie no biara no ɛnyɛ very careful. O papa no a ɔne ɔdaeɛ no yɛ a waka wano atom yɛ a wo maame ba a wo ne ne na akɔ ba wɔ abere koro a wo papa ne wada woyɛ aware sɛ mpere ne wo papa wode aseɛ young girl a yɛde wakɔ wareɛ wo ne wo maame ɛtwe koro a wɔ bɛrima koro Ɛyɛ amumuyɔde a ɛde wo bɛkɔ bonsam yam. Wonim a asɔre no wotumi kwa, wotumi kwa. Te asɛm no ye. Malam mesrɛ wo, gyae malam nsɛm no toɔ na hwehwɛ Nyame akyi akwan. Woyɛ kɔmfoɔ a, gyae sɛ nkurasesɛm no na hwehwɛ Nyame akyi akwan. Adeɛ baako pɛ na ɛbɛboa wo. Ne nnaadaa wo. Adeɛ baako pɛ sɛ yɛka no nso mfa a yɛde yɛntumi nkyekyere wo na yɛntumi nkyekyere wo da te asɛm ne David ɔtra ase bi na ɔso no me mmara to no meyɛ sɛ mahunu onyame mehyerɛ wo mahu sɛ meka sɛ menhunu yɛ atorɔ because me ana meyɛ ɔhɛ na mebɔne no meto m'ani a ɛwɔ m'anim da biara Ɛwɔ m'anim da biara. Wohu sɛ nnɛ yi yɛsa aka. Hwɛ David time o, nso na yɛka. Ɛwɔ hɔ. Nyame de akyɛ no, nso ɛwɔ hɔ a yɛde ka asɛm. Nti David kae, wɔsɛ me bɔne no a meyɛɛ no deɛ ɛwɔ m'anim da biara. Na mɛsrɛ wo sɛ hohoro me ho firi m'amumuyɔ. Na prapra me bɔne. Gyeme so amen. Prapra me bɔne. Kenkan. Ɔsɛ mahu me mmarato na me bɔne wɔ m'anim daa. Me bɔne no ɛwɔ m'anim daa. Wɔn na mafom woɔ. Na awurade ɛwɔ mu sɛ makum Uria, ɛwɔ mu sɛ mafa ne yere, ɛwɔ mu sɛ maka mogya adi bi agu, nanso saa mfomsoɔ yi ɛyɛ wo awurade na mafom. Na mayɛ deɛ ɛyɛ w'ani so bɔne. Ɔyɛ aseɛ mepɛ sɛ obiara you need to confess your sin. Ɛbɛboa wo sɔfo sɔfo ɛnyɛ mi o papa ne na yere mi ɔne me dae ɔne wo dae no wanwie ɔyere wo a ɔne wo dae no wanwie na adeɛ akyi adeɛ a na wo kaa yɛ na ɔwie ɔno deɛ na wo kaa yɛ wogye sika anaa woyɛ adeɛ yi the better issue ni sɛ maame ei sɛ na papa yi deɛ ma ma wareɛ no mu ka ma wareɛ no amu ebi wɔ hɔ ne ɔfrɛ ɔfo so sɛfo sɛ na me papa deɛ ayɛ me menya ne dɛn nanso ɔnya ne dɛn kɔɔ ho kɔka kyerɛ ɔmaame sɛ papa no yɛ busufoɔ ɔyɛ wudini ɔde aseɛ Yes. asɛm wɔ yi. Mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ wo. Aberante a ampadu to nnwom bi, wɔsɛ papa bi ɛna wɔtu kwan na ne yere wɔ mpena. Wate aseɛ? Ne yere wɔ mpena. Ɛna ne yere no mpena no baeɛ na papa no saa baeɛ. Papa no anya ntu kwan no. Ɛna ne ba ka kyerɛ sɛ papa namba tu wobɛkyerɛ deɛ ɔbɛda. Wate aseɛ? Wɔde to nnwom bi. Na sɛ me maame bɛda mpa yi so na me papa da n'akyi ne abira nso meda bere ne mpa anim ha papa namba tu wobɛkyerɛ deɛ ɔbɛda. Wate aseɛ? Yes. There is no need so hide the secret. Awurade no yɛmfa biribi nhyia no. Ɛna wokɔ asɔre dɛm na aka ka bɔne a eh, bɔne bi a mayɛ bi a Awurade bɔne bi a mayɛ bi. You didn't mention the name. Ɛnso wonim bɔne a wayɛ. Wɔnim sɛ deɛ ɔgyina me nkyɛn no teɛ ɔde bɛkɔ. Na ɔde kɔ anaa adɛn? Wobɛte sɛ mfɛle. Awurade hu mmɔbɔ o, bɔne bi a mayɛ biara, bɔne bi a mayɛ biara, bɔne. Wate aseɛ? Wobu obi afa so agye ne sika, asan de no kɔ duro so akɔkyekyere no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnkae. Wɔn wo kunu o, yɛ a wɔne no abɔ bra, wɔkɔkyekyere no bosom so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ wɔbɛka bia wo kunu de bɛma wo. Deɛ sɛ woakere mu biribiara, bɛma no di w'akyi so odwan. Wote Baptist asɔre dɛm wɔyɛ dɛn? Presby hɔ no a wokɔ no, wote hɔ ɔyɛ dɛn? Wọ́n yà sọ, you need to confess your sin. Amen. Amen. Asɛm pa na bɛka kyerɛ no. Anaasɛ yɛama yɛama wabɛyɛ manager w'ani agye. Abere koro a wode assistant manager watumi de wo manager akɔ bosom so akɔ bubu no agu hɔ. Ɛsɛ bɛrima no hyɛ fie ɔntumi nsɔre ɛna sɛ sɛ yɛsɛ wɔyɛ acting manager ɛna wote soɔ. Wonim sɛ wia de bɔ ɔtɔkye yɛde bɔ baa adwuma na bɛba baa dea yɛde adwuma no bɛkyɛ wo. Dabi. Wo pɔn yɛbɛtom no yɛwie yɛ ne asɛm no. Apolisifoɔ mpanimfoɔ yɛ yɛto a wɔn leaders aduro atikyafoɔ including asɔfo asɔfo position hɔ wogoro wo ɔbɛm waka dɛm presiding order wogoro wo ɔbɛm waka dɛm ɛnɛ yɛ ɛnɛ church aduru nutuo nutuo baabi a woyɛ adwuma no Ɛberɛ a ɔyɛ adwuma no, adɛn na wompere deɛ Nyame de maa so na akɔgye aduro bɛhyɛ wɔ sɛ wɔn a wɔwɔ nyinaa meyɛ ntɔ wɔn adeɛ? Wo sɛ ɔyɛ wo dini. Ɔbaa na ayesɛm ɔkaka tire ne wakɔka tire kwasia wo papa wa wankɔ obi hɔ. Ɔwɔ ase na awura fi sɛ deɛ ɔyɛ kɔmputa no obi nso ayɛ virus. Ɔyɛ kɔmputa no awie na obi nso ayɛ virus. Yɛbɛ sɛ amen. Obi nso atra se ayɛ adeɛ a virus no bɛgu so a na ɔno nso ahyɛn. Virus ne antivirus. Wọ́n aseɛ nti mafotu a mede ma Ghana ni biara no sɛ ɛnyɛ w'adwene sɛ deɛ woyɛ no awurade nwura o. Driver ni a wotwi kaa wakum nipa adwane wode kaa no abɔ nipa ɛne wadwane wadwene yɛ ɔsɛ wawie ɛda w'anim twa o gyeme sɛ ame ɛda w'anim twa o mepɛ sɛ me ama yɛn nti ne asɛm me mekɔsi awura wonwia me mama pae because wonya wia me pɛ ma yɛ yie wone wɔn wɔn ntoatoasoɔ na nyinaa ɛyie yɛ ɔbɛba me hɔ adeɛ afra no brɛ wo mfirim wo mfirim da na adeɛ ko adaa bɛwuo koraa bɛbrɛ ansa na wawu ada a wobɛwuo no ankasa koraa no wobɛbrɛ mmɔɔ ansa na wawu nti wonim a. Ɔne me nam ɔne me nante kama. Deɛ asɛm no ye. Ɛna me nso menyɛ m'adwene sɛ mayɛ deɛ no no. Deɛ asɛm no ye. Aberanteɛ mesrɛ wo sɛ Awurade nni agorɔ. Yɔ hwii mu dae apatasi monyae ɛma asɛm. Meka kyerɛ Kumasi mpanimfoɔ Asantefoɔ ani ate o. Yɛ nsa hodoɔ sɛ Ghanafoɔ no mmɔ dam na ɔde anya sika adonkɔ burukutu ɛne adeade ai owia ne ɔsi asɔɔdan ɔde yɛ ɔsɛ de wobɛkɔ heaven wokɔ bonsam gyem sɔfo wɔ deɛ sɛdeɛ ɔsi ka no asɛm yɛ yɛ mo sɛde John the Baptist na moyɛ sɛdeɛ ɔsi ka no nsɛm Wɔanspare Herod. Nti mehwɛ wɔn a ɛyɛ nsa ahodoɔ, ayɔmmɔ ɛne deɛ ɛkeka ka ho. Hmm. Ɛbɛyerɛ o. Atadwe ginger wine. Yɛsɛ nsa no bi di ɔpɛ mu. Atɛnɛ. Atɛnɛ o atɛnɛ. Ɛnu ɔbibini na yɛ o. Black man. Wɔn adwene yam so asakra sɛ camouflage. Amanfoɔ nye mɔdam. Ɛno yɛ deɛ palogo. Yɛsi palogo. Kane na wɔn de twi samamo. Palogo na wɔn de twi samamo. Ɛna wɔn de atoto nsa so. Wɔn pa adeɛ a ɛyɛ gyimi adeɛ na yɛde ato so. Na gyimifoɔ nso nwe. Wowu akɔhye ne deɛ meka kyerɛ wo. Apolisifoɔ gu so sɛi na sogyafoɔ, Ghanafoɔ gu so. Ayɛ hɔ ɛna drɔbafoɔ wɔtwe kaa no kura na bi si ne nkyɛn na ɔkɔkum nipa kwa. Mepɛ sɛ nnɛ asɔfoɔ nyinaa o sɔfoɔ no bɛwi wi paa wi wi paa wi wi nyɛ ade ketewa o. Wosɛ ana meka santoma abɔfoɔ sɛ wɔhye fɔkin Wotu wɔn fo a wɔn gyimi wɔn gyina so dɛm yɛ gyimi. Brother hwɛ nkwagye get money wotɔ kaa aka. Abra yɛ nyame kai santima abɔfoɔ de me kɔtra yi yi ti ɔyɛ hɔ ne de sɛn light fm wɔsɛ me ma wura me ho firi me tiri kɔsi fam sɛ wɔ ne mɛ na sɛ ai menka bi nkyerɛ wo na obi a menim wo secret ɔfee so menim wo secret sɔrɔko nyina ɔtwe bi wokaka ne nkwaseafoɔ bi kyɛ sɛ ɔmo yɛ machos obi a ɔne meka bi sɛ meme gyina hɔ no there is no macho in Kumasi o Ah, na obi a mema tumi asese n'asɔɔdɔm mmarima aba w'asɔɔdɔm abɛhwɛ o. Wonti wafa bɛhwɛ. Wei deɛ menhyɛ wɔ abɔnten meba asɔɔdɔm hɔ. Yɛbɛgua wo sɛdeɛ agua wo ayi no. Hwɛ. Vi nkoa o. Awia we siga. Ɛna na obi frɛ. Mehwɛ boys ɔse sɔfo yɛakɔkye sɔfo na ɔnom siga. Asɔre ɛnɛ kristosom yɛayɛ no basabasa. Asɔredan mu koraa ne yɛfa mmaa. Asɔredan mu office ne yɛfa mmaa. Awerɛhosɛm ne sɛ baabi a yɛbie radio station nka nka CEO office na mpa si hɔ ne yɛfa mmaa. Fa mmaa. Kwasi asɛm nkoa o. Ɛsɛ sɛ sɛ wɔn boa yɛn mo mpa ma yareɛ bi anko sɛ sɛ ɔfe so ɛna ate saa club no ɛna akra akra ɔyɛ se wɔn wɔ yɛ ade bi a nipa bɛ hundred yɛ tirani ne firani ne yɛ tirani obi akyekyɛ no kyɛ wɔn de baalu ɛhyɛ n'akyi na wɔn ama n'ataade kɛseɛ na obi nso ahɛm nikaboka na yɛde baalu ne bi ahɛm asɛ ɔyare to no. na watotom na ɔbaabaa ne ha mu ba hwɛ o obi tumi kɔtɔ nantwinam na obi akutwa kɛseɛ da ne nan ho na na wɔn de nantwinam no atare mu deɛ saa wɔn sɛ nantwinam ne nipa nam no wɔn wia na wɔn abɛ n'akyi na akyi nsuo ɛnam mu no na akyi nsuo ne ɔde n'abɛgyina sɔɔ dɛm ne ɔde kamera si so ɔde akura tu no ne abɔ mpaeɛ ama no ɛbɔ mpaeɛ ama no a yɛsɛ beginning and after. Beginning and before and after. Before and after. Na wakɔ wan nam no ato akone na kutwa no da hɔ na manfoɔ bɔɔ nsɛm owia no ɔka sɛ 100 million a obiara nim sɛ ne kuro bɛwu. Bɔne nkoa o ɛyɛ me yɛ sɛ Ghana ban ɛne ne mpanimfoɔ ntumi nsɔre ɛnka biribi because Nana Akufo Addo ɔno ɔdi wɔn akyi. They follow them. Adiifoɔ a wɔntwan ɛna akyerɛkyerɛ Nana kwan a ɔmfa so mu amamuo. Ɛyɛ me sere kwa mehwɛ din na me sere. Ɔbɛde ara na sakra ne na hia me sɛ wobɛtumi ahunu Awurade. Sɛ wonya Jesus ɛwɔ berɛ mu a ɛna wobɛtumi aka sɛ mawie. Must confess your sin ɔde wo bɔne bɛkyɛ wo. Wobɛtumi ka kyerɛ Awurade ampa o yɛkora wɔde ade akyɛ me. Nti asɛm ni nti mɛsrɛ wo anɔpa yi baabi a wogyina biara no hyia ma ɔtakwa ma kuro. Takwama kuro hyia me takwama kuro sɔfo ma kum nipa 10 million sɔfo mi yɛ kɔwinsani sɔfo mi bɔ dwaman mi bɔ kura mi hyia mi nyɛ mmoa o.